Odofo ema ne gye se ene woni me eka bomu ewo Adom TV nwedi ato ne din Nkuranhyemre so onyame enhyirawo se wode omre we be mame na me ne wato na montuo we edin yam nyeso ene ni tekotego na wo so ubu odin sai mate ene dai ensem amede bre wa mato aso ye ni ameye ne enura me se enema wankasa betimi ayama ho ya na esori a obi hu asem hia yeye ese otimi ye nioma mo obi ma ye wi abisa me so de na me yama me ho ne dey di kan betimi ayama ho ne say start making your happiness a priority. Start making your own happiness a priority. You see, you have to learn to value yourself. You have to look out for yourself. You have to stick out with yourself. Sesa wankasa wabrabo sombo ma. Sesa ensem abeka du adwe proso ne say Kenya war na ehyewo enegye. Enegye emfiri ni omem. Ena enegye emfiri obi ho. Enegye egina wadwe proso nsem wa ya wota ka kire ho. Me de me sefata. Me de me susu me dimu. Me metime ade wei. Me ade bia ne obetime hye me kwan. Me de me o mama. Ya na sese o kai se wo hwe bi ade amano a wo na se wo hwe wo de so. Remember, it is possible to take care of your own needs whilst caring for others. Wo hwe nkrofo de so wo ye adwuma ma obi ese otumi so tin kete se me bia ma obi ha wa adwuma sa aduane kura wonni wonya mra nyi na home na ni obi adwuma na wa yo saa na oku no ho e ba na sa yade na abeyade ti emra wasin kete eye obi adwuma aso nipa na ni no no obi san me so de na me ya ma me ho a e be so mani aduane be na medie home be na menya ye kan home anya se bi akoda okeko betimi atra ho agiwa home ye wa de bi a betimi aye no emra wa bede so be trans din se na metiwe na wakakai no ma bi e de wa brabom emra me ko school na me ni made no wakai emre bi ana wane giye na fe wage ahome aka omu na wage apie samprenum anampredu anampreduonu na afe wayere wonsa we sei na wasane mu na wayere na wasane no so bia we rempredu samre no wonsa we de tol wahono na wasan aye nia wo ye no ye nyina ewo needs ye nyina wo ye hia enioma ehia ye ne se ese ye pa no aduro enye sika pepe enya awade pe enya mesompe, but you have petty needs bi o wa se utimi hunu se eno so wape eno aduro ayo na de bi so say de na ye ma hia 73 a se me pa no aduro mi ye djuma mi ya ware mi rebusia mi me mma na se bita fra temperate so mi nyankopon si nchen a de na ye ma hia asem a se me so me pe na wape sa de kro no e de hu djuma kakra to so mienu. Start being yourself genuinely. Be proud of who you are. Bebre ene wonya anka wo yobi. Bebre ene wo abrabo wo bunu nse obi ahata re mehye bi. Obi antwa ne ti metwa bi. Obi abrabo so ne ye hwe ebubura eye. Se obi abrabo ya ahyenso de mawo a eye. Nanso menye de nipa ne eye pepe se wo ye nipa kro. Trying to be anyone else is the waste of your time. Me me tu ntimi nyese meda. Me ti we wunya. Hunu we wunya ena mpo mesime gire we opa je se okotu de ha maba osiso se de abobe sana mete enti manage se de mete ho enti so ma wani nyi se de awote no ho ne kurakura wo mu na kai hunu se ena bi wo mu abetime na di a obi ni bie kwambu abetime ade bia obi ntimi nya bie eno na se odosu kokohwe asini se de bia be se wo mre se ye me de we ye agame ye we de oye se mesime bia sa na wo se wo mre enti abrabo ye bi no. Be the person you know you can be. Nipa, sempo nipa wo yo no. Senso ania. Bibi nsi kwan so bakope ne ye sefata se obeye. Ebia na ewa no kasa. Ebia na ewa tare him. Ebia na mpo se da wo siesie ho. Na ebia sinto bi wo mu a. Na wape kwan abetima fa so ekenya no. Enye se wo hwe se wo etuntum antina akopɔ ho. Na ukosra ebi onyame nim se nti obo nipa tuntum. Enti jitum se wo so sombo na ye original
then go photocopy MOB. You always have to try your best to be the best version of you. Try your best to be the best version of you. Abraba wubu wa no kasa wonni ye ene usuban eye pen na entintim nsem afọ abrabo. Oti na meka no wa no kasa usuban no ye eye pen ana pencil a entintim nsem e wa abrabo krata so. Na bisa ho se utintim nsem ne wi a etifi sembe ne de bema no. If your life were to end up as a storybook, what will be the title of the book? It will be somebody else's title or your own title. So fight and write your own book based on your own posture, based on your own communication style, based on your own attitude. My book kwa wabra bobe tintim no enyina wa wo suban so. Enyina wa wo ne yeso na enyina wa wo kasa so. Nempo sasa na ma we sinto mu a bibia ensi kwa so akopɛ adesuade asua na ma okasa ho atwa ate na kasa aye kasa de bibia no we si kwa so obeyi sabe nneoma ensem fatafo adwen proso na pɛ de safata ato adwen proso na so abrabo ayeye tosubium. Start living in the present. Me da make say ebia wo de wadwen da no ade e course so because we are not doing that. The course we fear me, we fear 10 echo. And I know 5 years ago, now to say today a tremuko. Ma wanina ene eso ene ne kura wo. Ochina kura wo nim se beto wo a. Nte ne kura wo no. Abraba wo no famu anwuma be enum. Wa wade usikasem. Wo nanfofa. Wa busua. Wo nyamesom no adesua. E de na abeti ba ye ne na ayema na mo akọ anim. Ene de sanya ma me bodi wan kasa wabrabo wa wade wa busua usikasem wa desua wa busua wonya mesom ede na betima na nne e wo san nyoma we nyina mu nempo wa penya mu akwadim kakra bi. It's more important than focusing on the past mistakes. They to no ade abakọ jemu manenko de bi ka kire wore de etwamu emfa nto wadwen proso de anko yie na ano no de ne mra twam wuntimi nkofa anye ne yie de betimi ane se obesua ade afiri mu na wa kenya ho ama empo ayeye ne ebia no ho kan na da ade akyenye oye bibi no anajo da he mu na obuafu wona enya wo jamu ebia obabi ye bibi jamu ebia obi a no na adwuma ye bibi jama na nka ne mo mpe wodo ne kasapa ka kire ho na ko anim ene dai na ekura wo asa aduane a wodie de asa ye no ntimi mfa hye wanum na nia ya ka ne hye ne dai na esa ye wode wo kira so nya mae ntimi anwene ho bebre ne mo ba hyehyeye ama wo kira akwane ne mo watena enemu de anigire atena enemu ede na ehia asem wa brabo mu ne de na ehia asem wa wade mu ne ede na ehia asem wa kasa ne wonne ye ene empo wo ma abrabo mu ne onyame sum mu ede na ehia asem wa wabusua mu ene wadesua mu saa de we na ne de ti akire na empo jai de atwa mu enra no na emwa se wo de wani tu enra so a akwese wasoja asi nchen na ukura ade se wo de kosi so wonya mfansi so a enye hye ma oja na waso ne no endere na nua enadua na dibi wate abusua jemu manenka wunye ma obi o woye ma ho jemu manenka ehyewodne ehyewonkuran jemu manenka eye wankasa ti jamu se wo hwe enra na enede kako anim wotina meka no me da se waje pinya se ba ne sa me say forget about the past and notice what you can do today. And I say, oh yeah, ebio, start being yourself genuinely. Ma that one kasa wo shobedi. Yes, I show obi, but embrace obey so obi. Praise obey the best version of you. Na kra no, ma wawa brabo nsommo ma o. Woni je nsommo ma o. Odofo. Yiri se de ma me nsa maka na be ko timu e da adwuma. Na me nkasa bebre. Meja ha. Na Adom dum yen okira na ye shawa Adom TV a me no be din komo e wa dwumade we so edi am je so ani tekotego ba me na mpanifo we ase we be kampedu Sandra Priscilla e na camera fo ne MCR fo ne sound fo ya me da mo ase
wa hwɛ me so ya me nhyira wo uno nyame entna edi am je so ya ni tekotego bye bye